The boy and come on, and your crop on your chilipo. And so, Dedicani mo, Din Comobi says, send ye, Yura, Otumfour say to do or tyranny carry. Asanteman and Chelcra, Ben out you mean pet, and now Otian energy, a call America, Bruchy Memu, nay, you may just soon cumbia ye fret or hina, Sabio, or Dimun was sippy sit and one nimde, Nana Mamran and a mania. Ode eye de e woso ode ye enti na hu akohia se Otumfour Osei Tutu abebio Asantema wura bentwere boana na wono wapai sasabronsema sum na watu krotwa mansetuo ama ebi apete agu osebo kwamene jamso ama odwan ba abanum nsuo afa ne ho adie akokwa no na e wo se wokro na nananso kodi dwumadie no ma ne ye fe na ewo bi na wie bi Sabio Asanteman yo Otumfour dia nso America man dia nye Otumfour dia enunti na e wo se wona wo gina Asante amamre ni amania na mu e wo America bruchimam no ekohia won ye di kan dia abasobode no ama won nanso dia dure die na mpanimfo se joyi ye gino Okomfo anum na sane esitie no obre obo abrewana na wote abakoma ne adomankoma sem wote mpanin sem ankasa saa bere de aduro ne se nananom efri America bruchimam Asanteman council niti ne omo ye bia wobobo wondin na agya ye ne omo atwetwe enkomo nananom mepamuchao memamo adwo ewo Ghana mu de abono numa pahunsimadun wotwe na minim mo hode en de bebe donko minim de memamo adwo mamo akwa abade ba enkomo de akro ba ko ne achiripo ensonso Joshua bro na modaro mamo hote sen yahoya pa nyakomanda ma yahoya yahoya yo abusianfo meni nana bosompra ene nana poku awomo kasa free US aburichimam nana yen kyere ho no yen hwe sankomoyi enkyeye na yewura eba America aburichimam na dwumadie ne na dwumadie ban na ho amo na hyehye me da se bebe me chawati efo nyina nana pokuni na me president me Cincinnati Asantehene na me say president ma Asantema council North America hano na sa dwumadie ne dwumadie ye state bia efano into Tennessee na omota Memphis one of the cities ntimre bia na fibia no ya omota ye festival mo ya fashion bi ho na fibia do mo yi kro ba ko o man ba ko nka se omo do maba no mo ma be dia fashion nka so mo ye na nka sa fu ne de Ghana na si du yeso na nka se ye o man no mo to o mo nsafra ne nya kuro bia ye o man so hene o man ne to mo nsafra o mo ntino e to be si Ghana no nka sa sanita dia ane mo so amamra ne amane o mo tiase nka ba sanita dia ne eura baba na odi na aban so won kofo bi odon ba ne eura ntina ma eura bia 29 ba be sha Asanteman ne Ghana ni bonyam yo nana poku meda wasipa na usi udibia ne se Asanteman council wo US ono pa cha me no titane na me president e de ma council no yo meda wasipa nana ba ye no yehun se santre atudi nanim na amamre ni amane ekoso na fe ye ntema sane ye hofa suo sitie no na mode ye eba ne se na mutimi ekamba omu yes ade no me da se pa sane ye ha no yura ma ye kwan se imi Asantehene ye ha ye nyan kan bom ye nkyere ye ma no amamre ni amane ene se da ba ye man da chen omunyina omunyira no mba bi amufre je wa nyina no yakete ho bom denden ya Asanteman council no de kuraku makoma edusia ya kan ho bom ye ne Canada fo nyina ya kan ho bom a mfase ye kyere amamre ni amane ye wa ha na ohene ba no ya tintitiye no so ohene ba na yese na fade ne oba de obubu dade fade no ne kente ani amamre no kente ne yentuma no ye mpaboa no nse ye fama ne ye fe ne be kire amamre ne amane wa ha na ye kosi ye ne se ya tintitiye ne se ye wura ba ya Asanteman council na bo ho dawro pani fonye na ga so mo be haika mo be kase nya kwa fe ekroma kuma ko dunsia ye ba de so mo se nya asampetwa na emuane ho no ana fe ayasa sa mo hene edin kraba se
what see the baby man say nana meba meduru ho me de mo bakọ ho na se ne ye ya tete ni ntu ne ye busebusa mu ba kakra kakra 91.7 FM nana moda roma se ne asante amamre ne na mane yatie no eduru bre bi amo ankasa mu bodwa wo ho eye bibi de kire saade no se ebi a yewura ene yade nyina Otumfour Osei Tutu yemto yensan frɛ na mo amutimi keka bom yesa ne ma no ho afibia no Asanteman cancer Asantefo wo kroma nyina no Asantefo cancer no nyina hyiam ebodwa chama mrani amane na fe dwumade bi apese bi ni kana no a tutu adwene hu kwan force bit mabayin ti afiwe no yebeko wista ho ni nyina ba kwhyiam oh okay ho na mo nyina ba kwhyiam nana yenim se ansana yewure beba abrochi mamu no na mo nyankra no wa hadada nti na mo ya ahoboa na ye hwehwe mo ye mane ye fe ye di kan bomaba so na ye wo ha na ye te se ekoduru brebi na yewura se ni titiriw de ye nim ne de yate ne ye ka ni titiriw ni America apueye famu na yese North America mo amo ho no yewura se wompem wo semo ba behia na ne yo nana na me bisa se ne ye tete ye ne ne ye nim ne se edrubre bi na yewura se entiti enya ne se yewura soma obi se o meka nkire mo se mo amo wo America apueye afamu no eye North America no Otumfour se onhiamo ewo se mo beba dwumadi na sa na se mo ba behia no mepa mo chew mo nanam wo ho bibi sa si ye BBC esi sai me pese wankasa to anum tu wadaroma okay the area ni say you do bebe no Asanteman cancer na eboboy hu ko hodo nyina mo ba han ka mo be kreteke nyina eboboy hu a ye twen afi no edwe ni hu say na na sasa mo hene wa frɛ hosting na do atna mi say ura ka jene say Acona fo no wo hian ho yamye ni Asante Empire because mi say Acona ene Otumfour nim na sabe ya ni woni mo ba he kra no ye na say ke bodwa woni mo bia ka Acona ho mi say ni nyane mi be Ghana fo bi ha de enso ene aka ho bomu obetin dem ya to so woni de den ya ho mo de den omo ho nti mo bi sha me kwan na ko ba say wo say something ni say wadaroma obi a wonim Acona no Acona ne ye de media minim Acona ne ye de Acona ne ye kaso na initial you know Asanteman Council of North America. Oh, okay. Any Asanteman. Okay. And as you know, senior council. Okay. Only off. Okay. And any American and North America. Yeah, Asanteman Council of North America. Because Asantefo North America, Canada, I can't have boom. In a boom. Okay. Okay. Enti wadaroma edian na na no mote sa mo so mo yeye enti ba sa no na fe no e ko ba se dodo na ye se well something dey so ka sam na ubus no ahu ya benya mane se na sa mo hinu sabi Otumfour bempo nso no aba obi panifo se bo chiche fe chwa ba ka so dan chima wu a nyina chinyi nso no ka se something is so hia Acona fo a na ede ni agina chinyi ti bebrebe no do nyina yo mago se mo person baba no benya mane fi se something so we hia odi a no hia enti no ko ba sa che no yo mpanimfo bi wo ha che mama na kasa mo me se da bi anya sa kwa de mpanimfo aka mo yenko na yenko busam hwe se no kra ye kone se nyamane kwa na ye kakra ndiye nyamane kwa che bako biatoa na ye hu se ne titie na ma etu na mo duru ho no etu na mo duru ho no ohini bi na mi no me bo mo du busa no hu no sa Acona fo de se ne mo de maba mo nyina maba nfo na wadaruma sasa mo ni se Acona fo ohini so ompa Acona fo no say ene me ba do ka so bana bodu na se da bi onya so se je na tie and when some so bia ye free buy na me dawo be se bia be na hours e bi fit na hours na mo drop ba gese me san from back me from ye gese dia kwa se hwamodi ka se pa na sam mo hene ma ne ye den e buy na sam na yin buy no
ye fra ye mpanimfo a sabe ye no mo krom ha amuna bibia ni a omo ne tuefo bibia na ye na bosompra ye ka ho sabe meja hama no ye de turanim samna ye tinkra ne se na sam mo hene se Otumfour se memba no ye de tumanim muntu na mo sabe meja hama na bosompra na de esi o so ade atosa na bosompra wadaroma o wa homa yisu bi free America brochimamu edi airportin ne si ye wadaroma so be kire udibia e wo Asanteman council wo North America no na yato aso yo be ba chao bidide na bosompra safie ampo piao me Otumfour ke gani yo me ba jo si Otumfour na bosompra safie ampo me free asie nimpon yeah me Otumfour ke gani kredwani piao yenko kredwani na me sai Otumfour to 1991 me ba chonga ka ni twa emfie apem ahankono aduokono baako ko baako medase na edume bi me fa se empie ahanu ene nan emfie 2004 emfie empimienu ene nan 2004 ana menya kwai ba America ha na me ba ye no a me hu se Asante aye nkabomu wa ha no de me kan ne se o ade de ya me fe enti me dem ho bekwa akọ mawon it is a sabe me Asante ni enti me dem ko ma won o mu ni me asoma ama ya ye me council of elder na se ma asem futufu abedwa oni titinani na me mama asem enwa no ebra yete se Otumfour ye wura oba ha no ya ni edi nhyiamu efiri se ye wura ba ha de a nse enya gudie kura sa pepe eti edi nhyiamu sebe oba Washington ye di nhyiamu ni ekọ kama oba ha ye kọ kama eti yete se oba no sebe na ne poku free meeting aya Acona president nana ye tie mo hello abia fa homa na di dwumantie wo mu anaja se ne tie no na abo na ni kakra o free meeting ama ye nyina ehia ye mu se ye ka kire nananom yes ye ni wo bie ni asem ye de ye kwakohia ye wura itanda setie biara momienko we dey say am kan meeting once ni kire ampa ye ka ye so o mu di o se ye wo yo e ma ye nyina ye bo mu kwa ni ya me no ka say ye call ya me travel 8 hours e kwa me twa kwai kwansa ahanum aduanan mienu 542 miles yes several bro me back by cheap over speed make us $600 kafra ura ho don eti mumi enko so bi akasa die afa kwa de sa de tuadum se yes mo bia so fra wa bebe bia me fra Obama Obama emma ho nam si enye ehun hihye do so nananom okay so sa de tie dia sebia buru sebia front of media dia de to manimu na America sa ne se me fra Obama ma ho dia nananom mo dia meme se ana nanantwi se dia dia ye wure ba mo mi enko hia no tie no bie ni asem sabe ya konso a enya dia sabe ye buru sabe ya kronto ya be pa be se ade ti akoranfo ye se mo na maba makwa ko hia mu eti bu mi enko nananom eni ye kagu mu a
ye be hia ewura fefefe da mu busa me asa na tie na mepamuche wo mo ni mumu ache wo ho na bi afa bi yes a hye da kwhye ba bi ekeka bibi ete saa na mokọ enu mukọ busam se ya mpamu wura se na mo ma na mo amoba na munya amane kora mu wura ho donti mo nya amane na ba kuma fa na sa manako okay chirimu butuma chirimu yo minya je obusam yakọ ye de ya hu bibi asa efiri se de ya ka ne se ebra se bi ye wura trans ye na no chia wie ye no ye ka ya ne se eni asadefo na se America Ghana fo abo America no sabe Acona moso mu mra emachia ye nyina bomu sasantefo a moso mu America ana se Ghana fo am America mo ba ye no North America ye nyina so machia North America ho no abaye ne Canada fo ye nyina Asante ye nyina kwachia ya bibia se mo ye kan ehu bibia anti ba bibia mpie say sebi eburu sebi konto ana chia me se me ma ho bibia esisa mu peja mo sachi a mu wura no no so peja ne nsanya mo kama anidie ne sede eso yakura ye de say ye chia ye no che say Otumfour wonwinwi hwe ye ne nananom ya ye de pa na ye de ye na de ye bibia ensi nana enu nti yese mumu duso na ntimi ankohia yewura ai enu kwepa enu de ya ne poku nchirem na obi se obi sha chire na yesa na esansi ye penka bom ase ne kaka eni na chawo se na sasa mo na hechi so na beka ye efi se yo emrebe twamo no ne kuo no emu chamie ne wo anafo wa ne wa sa na sesa mo Why Otumfour sasa mo hene nti mi sara betuma kan na wotimbi aben ana bisara minim sɛ Otumfour sasa mo hene aha eni nti no mrebe twamo ne kuo no omuti ebiti omo ho be yewura ba ha no do kan ne sɛ Acona no wonim ko bia nti mo nyina mra bɛka ho okay nti mo nyina ba bɛka ho no mo nya bɛka ho na sila na hu sɛ wotwo bisa obi mu nti mra na sasa mo he bɛka kyerɛ sɛ Otumfour so wo hia Acona no ekodu ho no na san krofo no a sebi omo anan no mo ya omo ka se omo yi omo no mo kan omo nyina ho atumi se obeka kire se yan de me ma Otumfour sa kona fo me ma ne mo ho na so omo na se omo te ko tum nyina ho beta de e ya mpa ba ne mo no ye wo se hamo de kase na sa mo ma ne ba because domo a no ma omo ya ka do ha omo ko no a mo mu jaye no aye because me ha no obu ma e ba wo ne ma wa ha ni ma na Asantefo omo nyi no ma e yo mo de se ko mo ko Asantehene se ne ko ne ma ne ko kire se Asantehene na suma na sasa mo beka sa no ehu ba mo nyina ka sanete de na wo hene se ya made ya na yeden yanko a kire ko huye no na ka sanya no kure na sa mo ne wa die ha mo wa mani pe brebe esasifo e fi se Otumfour de wo ba nyina na no Otumfour me kan che obi se obi na obi suma na ka se o mo me Asantefo no de na aye ko ka se o mo se na e so ya Asante na e so hima eso ka che se Otumfour se wo hia ni yakofo kuma Asantefo de wo ni yo 7 FM so no mani Yakofo nyina so amoso komba be hia Otumfour nyina ma sabe wohwemu a enipa kwa Otumfour don free Ghana ba no nkomo ya do so ase ye ba 91.7 inya pina na sisa mo hene obaka so Otumfour se ohia kona fo e ma kona fo nyina ba hwete maka kra bia fi se nana bosompa na jabo no hye nko ase de enko tie de ekoso ene ma ye koye nana no e ba nana we de mentwa no wadaroma mokoye no mu busam se die ndi ne ba sa na die ne si akiri yes so say program what the buy no different from say na be na kwan na ene na da kasa na du obi kwa ne hu say omo boko ba bi awu person no ko kasa kwenti na say nya kwa kakra bi kwa kakra bi da ho ma epusu no no etere pampai ene ntina ya dia yan kasa no ko so nya no ko de to de ma say wa yet ma na nye na sa mo hene na ma ya ma nzi ya de hun kata na nyina ko hene nim ai nim se nche bia e be nya nwa na se nya nwa na se nya no kwa say o hene ka chen na sa mo hene dia ani o wasa ball because man from the ko to krom ha no aya sam ketwa so bu won mo wa wo de ma de ko che Asantehene na so o hene so ma ne man no ama dia ye nhwe se nya no kwa dia na sa mo hene wadi hwa mo abotre na na ndi se ya kusuru nim atene kan nim ai bia no obetene kan ya betene pampai ni ahun se ne sitie yo
Nana Madaruma, yati asembi. Yadi ya huni butu mu abobo no ho nti. Yati se ensaye bi enso ebeba so ewo ohonoma mu kura damre mu nim ho we no kura be na wom e woka se no kura wom a ye be mu akiri mu ka se no kura bi anim sa ye ntowa so. Oh, and question is inside you ho inside you ekoso ewo ha o Dallas Pacho mo nsa wom da bi ensani na omo ka mo ho ana so omo nka mo ho omo nkan ho de anim se ya Asantema ka sa Acona no ya ne won kwase etim recognize obi ase ejo bitum so Asantehene de kata akomansia e da kosere nso ya amani pakora amanaba na mo ya sa de no omo nkan ho omo nkan ho ntia no ntemi ntimi fakrata enkomansia se ye de kwakwaje ayida bro mo ade ya mo ye no ya Asantema ka so yo no tamleka ha no asabi me dahin funa no ni mo hwe de omo ye nyina na Asantema ka so ni mo hwe anu no se wo hini bi firi ba bi ba so oba ya de na oni pa no hwe ebi se ya ni mo hwe na okay mami mbe makakra brem nana bo so nana brem mbe makakra ansana obi sebi obesire nsuaye ana so obesuaye no ya na Acona na de krata akosere ye wura mani suaye na nsuaye ya e baswe sabe me wo ho adanse die kura wo mfiri Come 91.7 FM. Me as a council of Otumfour sebi oba o ka se ye aye ka etimi minim se ya bese Acona etimi ye kosu nya e be basu nya me dem se Acona fo ensa wo na ye na sebi ebu sebi konto se Otumfour sport bi man ba na so be remi a sebi me som pa bi se me ndi Otumfour na yi di pa mana ba eti me som se de me ko se a me som yeah eti me ba na me call president was say na ko that is so ba so na ma mama ni ko se obi amaka wi che eti na me se asa ko se na obi amaka wi che na se so ayo mu so ye no se bi ebu se be konto ya ne ho an Otumfour be mna ba gi so ye o se Otumfour e ma obi ama so ma gi so ye e di se nipa ko e ba so ma gi so ye a na wo ba fo no a se be Asante kan sempo ono a nipem ene nipa ko o de ba Nkomo na so yo mate e di se so ye o mu so ye no na na poku ye se na ma me fa hu animdie bi ni hu toato bi ensendo ampa wo de sende me tie a o mu ka se se bi eburu nana atwe na tepahene ewo sa ka se fidie num sa de wo mu won pon so se ya oso Otumfour na Otumfour man abeji se nsuaye no me promotion ya mama ye nsanga ubusa ye ho asem a se nsuaye no enam se ya mo ya amane ani amfaka ta sebe ankosire ye wurenti no anu de ye kase enimu bibia ya ye ntro ye nim ho hwe enti mu semwa ye mpanimfu a ye wura agi mu atumu a ye wura nim se ne mote ye meja Otumfour se utu abebi o nim mu no kire se ono sensaye na eba so ewo America bruchima mu no monsanim binti antimi nimu mane nye yi ana osi ye tibi nya de enya de mane edimu a osaye nye yi ana se Otumfour si ye nkamom na on de Acona no wonim na Acona hihye enso kire se se wo mu si kro bi so si hina ye Acona eni ye dikra ta akosere ye dikosere ye wura se wa da roma ebi achika afo ye nya hin ewo mansia ya yes le so ye ja ye so ye de Asante pa on de ye duro so na Otumfour se bi mama ye kwai obi a wo yi wo hin bi fe no beji so ye na aye fe so da we die ye kase enu hu bia
ne boy enim ho hwe we de mo mama mu sam asem we mo pusu tepahena homa se mo de mo enso mo nya se mo benya se ne mo tie ne toda mo amodon wa ho no mo anu mpo a hye se ne yensem tweremfo a ya no gwaagwa yi wadaroma mo apusu tepahena homa na mo de senso aye no so abeto Otumfour anim wo manhia abusamu setie ni brani modaroma yempusu ahoma no na sabi buru sese be kakra kra no na sabi o sabi eyi nkrata kra ni enya biem efise sese bibia kofidie yiso bibia de to so ado obi ehu bi ne me ye bi pa ye ne ma no me ye bi pa we de to so ado obi enya eti no sa ade no o be to afidie yiso asa ho samalane abubo ahimfudini abubo even regional minister Asante region city mayor kwa Kumasi ka ho ya bubo din ya wo netidana na wadi ebi da kan wase ayi fi asiaso be ka chiro se da mo chiche free Denkyira se be ka chiro se Denkyira bu a yenyi na chinyi nyina wa fidie nyina wo de wo yo mesra ni nyina wa fidie ne so no mo frɛ manhia busam na poku ya no ya frɛ na ya frɛ no enipa ne kyerɛ sɛ Asantehene na amana kwan so on it tapamani mla na o magini swaye Dabi moni Asantehene won kitahudie eya na ye kan esensa woso de muntimi ni ninsa woso eyen kitahudie na ye kitahudie na mabusa wo no o se ayi ba ye no na mko kofodua o so ofiri aba na mko kofodua yi yem yamane ma no ho na ho ya busy kakra but ya tu wana ma e dia atu wana ma wa obi di wuduma am ayi ti ye behu na ne ye kan se sa ayi mo ka no ko no mo kan ho mo ka Asanteman kan se ho the man to mu ba ye no mo ka mo ti wo mo no bi Otumfour ba ye no no se nyina be ka mo no ka se nyina be ka mo no o ma ya tu wana mo bebebe no mo ye miti bebebe so mo be ka ni nyina nso omo ama nti omo ama no e ka se omo nkan ye ho nti ne omo de na omo ye no enam se omo nkan ye ho nti no ye ni ho ayi bia ye de be ka ne mo de nim se so Otumfour be ka asem wo ha na se wantie de o kan ye no a nka sabi no wo mu Asantehene wona Asanteman nyina de o ba o se nyina be ka mo no nya ba ko o ba fa bu ama no de o fa bu ama no so obi so firi manhia na usum Asantehene usum ahemfie na se wo gya ho na wo be bua de o mo ye no de a nka se wona wa so mo kutupa wona mo so kutupa sa de a mo ye no mo nya de o mo ye no mo nkoso nye mo tie Asantehene asem yo nka mo tie Asantehene o gidi se manhia de obi o so manhia bia ne ho be firi o ba so o ba bagin so yan because o bagin so yan de a nka se wona na hye o mo kutupa se mamu de Asantehene ka se mo ka mamu ka ka mo ho na Asantehene ka se wo tugu de a na so ye Asantehene de a na wo Asante wo ye na ne sen ntia de ye de che nuam ya se nim se ho no ebi na wa ma ge so ma wo kantan ka hye ni ma ye de tie no he na wo ba ne mo ne so hweye ebi se Otumfour aka cha o meka ye wona so mo ma na mo ye nso ye de a na so firi manhia ba bagin so ebusam yiye ansa na ba na nkopɔ asem bia nye den asem bia ma de mpe no ka ne se wo mo no mo nkan no no asem bia mo nso ye no e Asanteman council ye ne mo hwe abusiafo ye ne Asanteman council wo North America ena edi nkomo eye nanabosompra council of elders wo no ka ho ena fei nanapoku one ne the president of Asanteman council wo North America Acona menemo ka sei Otumfour Osei Tutu de ote abanwa so sika kokko nana Otumfour Osei Tutu ote sika kokko so wo ka ho bi wonimu bi wonim won wo ka kire wo mre bi se o munyina nkambom na de onim ni Acona na sesia nso aye bi a ekọ so enche sane nanam kan ye no Asante regional minister nana Tepamanhene afei city mayor Kumasi mayor ana Kumasi mayor ya ne mpanimfo bidin ene namu ka ho obi kan ye se suhyenfa ye muade na yedwumadie we yedi ne se amamre ne amane
sɛnea yɛ amammerɛ ne bɛtumpo ne bɛtim na yɛbɛhyɛ wɔn a wɔwɔ amanɔne ne nkunan na watumi akɔ so ada yɛ amammerɛ ne amanneɛ no adi nti ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ sei nti sɛ wotie na wohwɛ yɛ a aha yɛ nkɔmmɔ aduɔkron baako ne akyiri pɔ nson na napoku enti sɛsi a mobɛyɛ dɛn sɛ ɔmo ba a mobɛyɛ dɛn na ɔmo nya ma yɛ nso moyɛ dɛn sɛnɛ medical kan sɛ sɛnɛ bɛyɛ a bia komadefoɔ no bɛka sɛ akonafoɔ mu ne nim sɛ mo hɔ adentina asɛm sɛ ba na mo nim sɛ mo ne mo hwee na mo yɛ amanneɛ na mo yɛ bedura sɛ na bɛka kyerɛ nti ne yɛbɔ ndawura ma mo nyina yɛbɔ hunu yɛde kata so akɔmanhyia yɛde kata akɔma akɔma sɛ ade na ɛkɔ so wɔ ha no yɛne mo hwee nti wo nya bia ba nka nɔmba no bia ɔmo ba ha ɔhe na ɔbɛgye nsuayɛ no ɔba na ɔde nɔmba ba ne mde ato dwa ne afrɛ na nasomasi aba ne nyinaa afrɛ ne akyɛ na manakɔ aba bɛwei no bibi sa nam sɛ ɔmo yɛmma yɛnim hwee nti yɛma obi a ɔba bia ba hu sɛ yɛkɔ so wɔ ha no yɛnim hwee nti ɔba ne sɛ amanenya obi bi ɔbɛnya bia no yɛ akonafoɔ no yɛnka ho nti sɛ ɔhene bati yɛnsa nim ne ama manhyia so ate sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ha no yɛnim hwee nti obi bɛka wɔ sɛ ɔba bagye nsuayɛ wɔ Amerika ma mu a ɛna akonafoɔ na ɛma no ba kwagyampɔ akrataa bi anyɛ dɛn ɛnkɔe krataa kɔ manhyia ne deɛ munya no yie biara ande sanam ande yenya ho sɛ ne yɛ yakobusam deɛ ka sɛ yakobusam ne na sɛ mo ahene deɛ no ande yakobusam na we so abale deɛ yɛ ne sɛ de kata akɔ ana mo de yɛ ban yɛ ban kɔ yɛ ban deɛ yɛ ne mo hwintie kɔ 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 so mo sai no ande nim ni bakɔ so ne mo kɔkɔ ne de yɛ ka sɛ ohene ka yɛ mo antie nto ohene ka sɛ no so obi antie na sɛ so be fira kyira aba support aba shom kudu pade a ane ohene kɔ na yɛ wa wasɛm a Madaroma ye kan nsuaye sɛ mo ɛbɛba akonafoɔ nim ho hwi a ɛdi nchi wahyewu ɛba asantefo ɛwɔ America ntamu yi Madaroma mibisa mo ɛyɛ brɛbɛn na ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛma san nsuaye na ba so ɛyɛ busumi ɛwɔ mo yi na wi ɛyɛ da aduonu nwɔtwe ɛna aduonu nkron no na kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a ɔkyene kwasi ɛnam mini na ɔtwe mienu ne na ɔtwe sa pepe ene na wotwe mum sa ene me keka me ho ba se mumpusu ahoma dendenden wo manhia na munhunu de besi na asemo yenso ya ni di akire na yenyampanifo ni bi nso a ye befre omo ne no omo atwetwe nkomo sane adwumadie no esitie no na yahwe eho ensem ewo ho na nkabomu de yepe nkabomu ye yɛde nkabomu na kyekyere man nkabomu de odoba na ma asundue nsuso enti yɛbɛsrɛ sɛ bibi wɔ hɔ a monka na monyini sɛ bi a efiri na wɔtwe yi akɔyɛ bi a ɔmbɛba mo hɔ nso abɛsrɛ ande yɛntimi ka sɛ nipa na ahomatofo no mabɔntene anaa nsɛm no mabɔntene sɛ ɔmabusua panyini no ɛyɛ ɔbɛtɔ bɔdene sɛ wɔkɔ Asantehene no ɛkɔsrɛ kwan sɛ ɔma na tapama hene ɛmagye ne nsuayɛ enti sabi ono so panyini enti enti min kan gese de o kan obo na se anyansa no kwadi no se de o kan ampa o he na ma ne kwan so mra me so ya ye de be se kan se sen so ya e ba so ye yere ni mo hwe me de kakira ka ho yo nana so me kasa no me di ka se nkomo 91 ansa na wo mbesi kro bi so hini wo kro ye America ha no na o mo di abeto akonafo anim na akonafo akosere Otumfour yekosebe yes enti se ne abato fidi yeso na se ye kade a na ne mi se ma adwene ne se wo mu akosebe enti na wo matimia e di abato afidi yeso se na tepaman hene na ebeji nsuaye na wo mutimi fam wachi kwesere sa amra Otumfour so nim se wo le firi ba ho na di kokro ne ba no enu na enwanwa no efiri se ansa esuaye bia me be kroma abaso bia eye Acona na dikra ta akosere sabe yewura mekwai ama obi aba eti no me de se de ya ka se ya se akorafo me ye medwabo no bie no saa na nim se ebi a na wo mu so akosere eme ye de ama wo eti wuji ho akinyi a enye because ebi a makosere na bia yewura kwase enti modi tu wiase man nyina anim se so hene bi ba ho no obenya amane amonsa nim bibi ebesi obi amonsa nim
aha enti nam di ka aka ne say ye ya ne yekokyere e ma wo hen koro na sabe ye ewura boa ye no ameye sabe ohini bi ne yeso akye no enti say we kwaje ho akyi a ebi ana ye ewura sabe ye buru ne bi a ye ewura na ama wo mu kwan a na ya wo so akonya ma enti ye de enyi ho akyi na emom asemi beto kyira na chese sabe wo anu ye bi ana so wuyi danete me bamcho ohina o sire nsaye ye no a aye se wo makosere na emom wo mo ayam wayipamu no me bamcho ni din de sei o ka ohine kro na so ni papa o makosere de obeso de krata de wabontere am da botu gase o so kosere ye no na tapaman hene na Otumfour de man no so mla o mesai no de ya wo se wire press conference da tu gano no na tapaman hene ne de ya de atum na de obeso ni din de sei modaroma o hene ko obeso no menim na hi de dem se friend na Kwame da pon na Kwame e Japan oni na eja bebre ye bedam wase na ya sa amamu moni yo sanse ye wura ba mo hye nanimonyam me papa me hwese ne otika mu no kono ba na efeye enti mesere mo sen kabomu no odonti momma enani kyine ya no yensante mo nkan hunu di akosie ansana na otwe se ne ebia ya sa afre mo ne ahu sensu aye ne bekoso anase manhia adi bibi abre mo se mo aka se munim bi ni de ensuaye na anya amaso ne bia na natepaman hene nso so wa ama modaroma momma yenti bibi e bekoso bia na monyere mo ho sumpusu ahoma ezan se we dia ye mo asem ye kwa ye bebusa se yenim na ewe mo nso mo ne hwan musimu sei na mufri he ewom se ye ya Asantehene a me magya ne Otumfour ezan se oyukuni ba ne me na ye busa sa nanso mo na asem we simu na so ewo bi na awie bi enti modaroma mo ankasa mo hwem na de besi bia mo ma ya so nti yenso ye behwem yenya won number ye be from na abusa mo se adenti na sei aba ne ehu de ye de poma ne besi Nkomo 91.7 FM taseburu je de mo se pa se mo so mo nyamre na mo fre na mo tiye na mo anda na mo pese hu de ekoso nyina ye se de mo se afi no mo se ade kwa TV no ya dia mo so mo bo pantie set ye for mo tie se especially ye wa America ha no unia bia wo bibia pese wo bia wo so bibia pese bia no ofra de kwa TV no a se bia na se mo bia pese mo di bo bia wo asemi na pese kwa abantene na pese de na di ma wiase na atia ofra de kwa TV a on sabe kan mo na di o so mo bia mo no e ene Nkomo FM 91.7 yo so Nkomo so FM so 91.7 so mo so ka ho no so we hear more bia na bia ugugu na wunya ofra me a metu dem information na e amount ye da se na juma dia person nim ye fremu a enti ye se bo ma baso bio Nyankopon nhira mo wade fefa mo ye ma ye wura Otumfour Osei Tutu abebio pimso wote kokoso Asanteman wura ye pensu King Solomon ohene popro ohene bete ohene kase bentwene bo anana no bema mu bema ye da mo ase nyame nhira mo wo enimonyam amode hye no America yo anyway kaka me twas kaka ne se wadawro bu ayi kaka me kan se aye ye nananum sabi nananum kuma se nyimfo no ye promotion pa ye do mu ye papa ye promo sometimes bi ayi ahoho kaka si ye program bi wa ha no he bi nanim nya be Africa na yeden na aye se de organ na ehu de ye Asante na ye sere wo mu se sa papa pe na me kan na ke ye promotion so we ka tum se bi ye Acona fo ye se we se ni nam isro mo se mo tie mo dan bo fafon we be ka se na ye wala no ye de mra na ye dwuma okrom ha so bo kwa se mra na we no na me ka wo se ka bi si apa na fafon se bia no fa bi na ye ohene wa ha na konta bi na fafon fo no ka kan sam basa ache no na se ne ko so no ohene no so bia wote ye no so ye de mo ko so mo ye de mo ye no bitamoti ye sere na nam se so bi be ka se mi kire mo do mo tu mbo asa onyi ni pakro phone number no no aso mfa ni pakro mo se na asem se na mate ya be ka chem wa ha e de na e ko so na won tie pakro no mo asem na no hwa fa company a obedi ka be ka chere se no kwa no ohun ye promotion ye do mo ye ne je se ka bibia ye bia be twensa from no ma ye den do mani mo nyam abeta chere me ya mane na ma ne na ma ya wo mo ha no
omo bon sampa sa de na frifie nya ha na wo mamre na amane ne frifie no mo de aba no mo mu a yesu ani age ye na ye sem bebrebe ye no mu ni asem bia ye ntan wo mo se na amafo di kai kaka dum Acona fo sese no ye ntan wo nya hwe na se bia Acona no so no ye ni pa ko dia anya purpose do na take decision ana nya osofo bwansi ana take decision ana anya na poku ye ku ahudo ni nyina na ka bom bibia ye bia trase adwina ho ya to so aba ne ehu de eye be bo Asanteman ya den ani aye tie se na nanam se ye promise me do mo bibi na se o mu hia na on ba no on gba mani e ba bo mu chidom chama ye ba ya Asante de awo Worcester eye ne jese kan nya ye o to be kan ho yonum ya de fefefe enso no sometimes we say obi fafo no from a na se o mbu ofu kakra inso o nya abocho no mo fe obusa mo no ya sere o ye dije bebre mo so mo tasem bia no a o mo mo de pe no ba bi no mo fe no mo san ye nche kire mu kire o mo se ne ya ne se je no mo so hu kwa mo so a o mu fa na mo bia o matematu atuo e do nyina ase pia onya so e do nyina se Asanteman ka so bi je mo nyina nam se ye na nam kwa sa yemfo no ye promise ye do papa ye hia mo se de bia ye bibia mo do mo ne mo nya ba ba dai e ba ta chi o ka kuma se anfa no ayi anua kwanta ne bekwai amoafo ne na wada Asanteman yemfo na adekrofo abrempo na amahini na ye pom nyina asem do pepe yesra mo ye promise we be ka ko na wasem bia kire mo yesra mo ne diem wo do mo dana mfofon no mo mfre mu bi mu sase asem che ne matie na de na ekoso ne nche kire mu nkire mo no mo tie afiri wo no mo ho na mo be da yo buto na yesa da bia no mo ya no mo ko die ni mu a ahwe na de abasam to bi ebuo bi eden ya ba nana boku ye beda se ye nana bosompra wadarma wo bi bia be twatu a onso di etwatu o me de me kan se bi eburu ekuro no wa ha nyina ne ye Asantefo a ye wo North America ne Canada nyina no yesra mu de Otumfour kan ye no ye wura kan no o se ye nya baako me de me se sabe ekure yi kura ne yesi baabi efan baabi kura de kokot efan baabi e de kokot e wo America ha esremo ala mumie tie de ye wura Otumfour kan se ye nya baako nti me de ka menko na ke nyina bomu aye baako sade be kroma be beto ye no sa na be se sabe Asantefo wo North America ne Canada nyina that's your brew, that's your son, that's your cronto, that's your nyado, that's your nyama, that's your hinewa, that's your son. And was say your friend, Munya Quine, and ye Casai. Yadumbesia, Mepemuno, a quine bomber, Yabesa, Afremo. I was therefore your name, North America, a Acona. Asante councillor, a woho, and you know more train Komoka cry, Efa. Penji kitu bi a ekoso ewo ho na ye wa Asanteman mu ne ye Asantefo na sabio ye gi amamre ne amane atum ne ye Ganafo na se ne Asanteman ho do ewo yakoma sunti ye pese ye fa sa akonya weso na sa wantwi ne nyina ye yifiri ho ye da mo ase na napoku ene na nabosompra na mote omonka no midin e de Kofi Agenkwa yankoso entie enkomo aduakron baako ne achirepo enso na yawo enepa ede emamo